ya mamunyina akwaba aha aye SuroWiase ba mamre amane ene afa hinta sama aha ana obenye ni nyina afre na ene ya ba efikesie mu mamunu se entaye ena ade etoye ne ya brewatia eda ni benkom so na ene aye AsanteHemaa na na edu yi adom a otoso me yansa na ene yedi no na oteda nsisani ya ene efikesie mu aye beja na edomo ebu faso ni na aye ye na abrewatia aye AsanteHemaa na na edu adom a otoso me yansa no ene ye na oteda sele ohuni bia no e be twe pipelifo ye no mbedi komo ye ekoto wa ha bia no ye be problem amamre mu ene amanie mu no ye be fani nyina e wa ha no se na ye de nyina aba besom bosomfo baale esiedua ene ne mo etete komo kame ho na eja ye nanti na de akoto ye fani nyina e fama mu Yaniki hoba ya de fia de ya yani ade shafo eti na na we yani abreba eti ya ba ya na yeti na odide na wo sa ya sama amfo wo se aba ha you proud of wasa eti osusu ya susu ya mamle na osi osu ya sa ya mamle da hora fit Latino ya mamle fit da esa asana ya sare da si ani na di aprepa adi brasa ni asa Mu akotini ye pa amamre ni amane de sa usia ye ba so say obesia e de free eye AsanteHemaa because AsanteHemaa e wa amamre e wa amane obi be ka se na de nti na ye say ebi so ba say de nti na ye ni say bia amamre ene e fe say na cha say ma so kwanta Manhia Lugusa who laughing and all back. Nana Pato Daruma, Patami. Master Quanta Manhia and I pay or didn't hear about Hano. Bibi was to Ibiano. Yeah, for the Romegas, eh? That is the SuroWiase princess who you ran away to name Ghana and to be Anka Bibi. One champion, Mananka Bibi, I found Rafa, all that massive. It's all trust and a quiet man. You bet to me at Jeffrey, no, can I drink a cry at their mammy. Sell out here, Mr. Manson.
Ushami amesema so kwanta Manhia pa. Ebe say ya busia. Come on. Just say I phone. Yeah, they would go to piano. Yeah, fan de abramo. Follow me.
bi ho na obukuta eye edua na omaso mu na ejanta kanta ka ewo ho ba eye kumawu fo ala wade guso a wo no ayamane na mamre ka mo yesuman asem eno no e ba platform mo so e ka platform no e wo se do guso a wo hwe no Komisono ene yedi no na otweda enti amamre ne amane ekoso aha ayefikasie mo amamre ne amane de aha ane efa ne nyina efri sada lugusa ahemfo egusuba na oba ye ekoso ane efa ne nyina edi ama wo se ya leto obi edi ele mekas na waye ne nyina eka ho bi
yɛbɛfa na yɛde abrɛ mo no ɛno ɛna wɔne gu so a wɔhwɛ yɛaba abɛgyina baabi a yɛde wura mu no na yɛgye information no ansa ɛna ɔmo awura mu koraa akɔ akɔtena ase wɔsɔ ɔmo tena ase ayɛ na aniberɛ aba nti ɔmo nya ntena ase deɛ yɛnya biara no yɛbɛtwa na yɛde ne nyinaa abrɛ mo. Manhia archives. One of Ekasanie, almost a book it a one of snap, pentu, and a sikapa and pibino, one more edit, so are you up 1 hour today, Eddie? But two for Chame, I have a South, Divisional Council. I hope so, a poem in Kasim, Mehame, Nadia Swaba, one of Minaka, one more, Ekasanie, the Rachame, almost a book it a woman. Traditional council, almost CNCBB and Chayera, and NTR